Abusia ya huwa isuro bibia no tucho bibia na monsi ye midin the word prophet Gideon for you asie do na afem wo dum jata mi otutu jatuku aka osofo padwuma bi ye Erade enshiro mama lesik mama wote sen odoma nkoma ntutu anamo nsi ye watin enwumu ya yebo dane mi no menua ba mama lesik mama me de ya me fe ne Deborah oba kokodrufuo wono no wodi akoten ewo nyame mu gospel fu nyina ehima no ono ne de the queen of the gospel enyom tofo gospel musicians a wo Ghana ha nyina no wo mu nyina maame ene mamalistic mama ehua inshiraw no ntutu anam ensiye sabre na bre nyina wo ko nko todwanim na wo nkonkoro emma osunsum nyom na wo di abre yen Erade inshira bebre ntutu anam ensiye deliverance ministry fo nyina ene anwumire mede nchia kese nyina emma obibia onyame ntutu obibia anam ensiye Everybody enko biya ho mama Julie tiem from Canada me chia Canada fo nyina oba boatema utie me from all the way from USA New Jersey me chia New Jersey fo nyina enne den mama Lydia utie me from Ohima Chrome England me chia England fo nyina mama ya ono so etie me Erade nto bibia anamo ensi oba adwoa ho teseng
Awurade nka obi biara ho ɔmfa obi biara anam nsisi yie ɛna nwumere de ɛyɛ sunsumsɛm yɛba bɛdi sunsumsɛm ho nkɔmmɔ wonim sɛ warrior prophet wɔtena agua mu tie a na wahunu sɛ sunsum nneɛma nko a na ɛkɔ ayɛ da bia meka hwehwɛ wodiifoɔ wɔnim de wodiifoɔ wɔnim sunsum mu nneɛma wodiifoɔ wɔnim akwankyerɛ a wɔbɛkyerɛ wo nneɛma ma wabrabɔ timi ayɛ den adane wɔba sɔ no ɔhyɛ video no na wayivaite obi ne yɛkɔ yɛnim ɛnɛ wonim sɛ days no biara wɔ planet ayɛ den ɛdi so Monday ɛyɛ moon ne di yɛ so enti no ɛnɛ yɛ dabɛn ɛnɛ ɛyɛ Monday nti Monday moon edi yeso moon ene di yeso nti yɛde Monday release this stress obi bi how bi da wo so amane bi da wo so me pacho tema se so bɔ mpai ɛyɛ Monday enye da bia ne yɛbɔ mpai o ense nye da bia na bia wo bebisa nyame ho bibi ye wo tema ye bisa nyame ho ade nti na se wo hwehwɛ planet no bia days ne planet ne bɔfo a owulu that day no ya wobofo bia ni dia wode ye den wode ye adwuma enti me pacho Monday meka planet na ne brother Daniel so aka bofo a woye den woye adwuma no Monday planet odi Monday for so eye moon ye onyinyina ye nim se moon cools enti no moon cools tie the Monday e release stress obofo a ohwe Monday so aye bofo Penny Gabriel on any Archangel Gabriel on the Monday so enti Monday wo bɔ mpaeɛ so hwɛ planet na wo bɔ mpaeɛ na ayɛ den akɔso no na wo hwɛ ɔbɔfo a orulu that day no eti sunsuma kwakuo obi en adwuma nyame abɔfo mpempem no obi en adwuma ɔyɛ yeko Tuesday ɛyɛ mouse Tuesday ɛyɛ very hot planet enti no abena ene kwabenafo wo mo kokonye Tuesday because of our planet no mu firi so no by nature abena ne kwabenafo no omo kokonye den enye because omo firi hot planet so enti Tuesday ɛyɛ mouse Tuesday mouse omo feel very hot planet to Tuesday omo enjoy your day Archangel Uriel ono ene ehwe Tuesday for so enti wo bom paya enti wo court case ya ye de hwe Tuesday wan twa kwa edo betum ento bi a wo court case no a ehwe Tuesday no omo soja no mom paye owi a wondum eja no also January Mompaye or we won't do Jan answer no court room hodom because no ye throw him fear Tuesday and I throw court Tuesday mammy hey a very hot planet okwa em fever Tuesday almost a hot planet almost Archangel Uriel ono na ye den ehwe Tuesday for so eti Tuesday me pacho ena Tuesday wo so bi ho hyehye na obi ye wade no pese nyame tua de kanade ye yaba ne so a me pacho Tuesday ne so bompaye wo bompaye na red candle me pacho wo bompaye Tuesday red candle na wo be hie si obi no obi koye kolabo ye no madwen so mo sori ye tie wa me pacho ja wo be bompaye Tuesday because hot planet so me pacho wo be separation candle separate wom ma confusion to montem separate wom ne ma confusion nya den ento wom montem me ka no kora kira wo me se entina wo abada ho enkyira wo makrama meka yesi abada wa ye enkyira wo mo krama anya den enka nipa hwe entimuoni na obi no bi koye kolabo esie bi omo ba betan wani a mepa cho da wo bebo mpaye eye Tuesday because Tuesday a judgment day a hot planet enti Tuesday for nankasa no omo no ho nyo Tuesday be any wa ye bokoboko Tuesday be our kokuo because of more planet no mo ye den omo firi so no ento bi no bi koye kolabo a me pa cho candle a wo be yusuni separation candle also mu mienu no de makwa shawo montem what a chile wom wa buroskoto wom also mu mienu de mako ahyewo montem me say if you do me I will do you man no go verse uchiri yin ye to so ye ta sa na brabo no tie wo die gya wo ho obi do seka embedwa nanka wo die gya wo abayifo no beto atomic bomb bi abetu fie wo no mo a wo beda so no wo da mo kire straight too much that I make a tremor. 80 Tuesday
Tuesday will be your dear no person would share the soccer, me pacho. Candle Nini, Woody Mako, and a Matuntum, and a better shadow me and no woman, no, I saw what's a no jump by a woman till from my pampason. I don't see yes. And to Tuesday, no. Me pacho, time bomb pie pan, me pacho, Tuesday very hot planet in Taya Suja, Ijamuja. Oje nyami oje dumjo oje nyami oje dumjo oje chebe ifu oje dumjo oje nyami oje dumjo share video ni anko invite you ni no bia ba jene de ya ba hwo mu nyina so mo so mo nye yesusu ya ba kire mo so yesusu ya nye uwa duda nyami so wotum you ama gani e akwe ala you ama gani o aye akwe ala you ama gani e akwe ala you ama magani o aye se wo so wadura na me so wotu se mo se monye ye be himo akopem se sa mo ne ya mafo no mo beda ne nso ye himo no manhye be san himo biem se mo ye nwa ye be himo manaka ye nwa tonton ware nwa ba ifo bu a ye nwa Mese monye yesu ya be him kopem se be hia da ne nso afiri yakwam oba so wo video ni yanko enti no Tuesday wo bompa ya kendo kokko obi di asem bi atoso asem yi unim ho hwem obi ni wu etie adomangoma so wo so de tia obi afuru simpie ni apa e ba begu anim asia me pa cha wan kasa de ohia ni mako na homatuntum ene kendo so mo ye group abto bi makoye gang Ghana for do mu nimu ano no o mutimi koye gang no ma so de atia wo me pa cha ade a wo bepe eye separation candle mako 7 ahomatuntum fire mu gamu chiro mu nyansa mo mu no si bibi ye den e wo baabi sida wo mo no mu no si bibi wo baabi no na to mo mu no a sa wo mo baisam no sa wo mo ne mafo no enya de a wo mo de beba wo so enti no ye ko Wednesday for so Wednesday mo planet na edimo so eye Mercury enti me Wednesday for no eye honhomoda eno je ne kwaku ka se kwaku bo nsa twe Wednesday for no omo ye spirit Wednesday ni bia no or ye spirit Wednesday ni omo ye spirit omo archangel I would do so yet. Archangel Raphael, on no edi Wednesday for so, and to Wednesday, Mobofo and Raphael. One have been in a yadia, one on a side to me would or Kodomono. To me would have be any wobium. Archangel Raphael, Michael, any buff penny Metatron. One year to me, we are Omo Macanina, Mr. or China, Abba, straight. Not yet here. Straight because straight out straight to much no the shower mammy ni ya koye nim Archangel Raphael me pacho wo Raphael da no me pacho onu nie Archangel Raphael Wednesday mo bofu nie Wednesday for mo bofu nie enti kwaku na kuya no mo bofu nie mo planet mo free so eye Mercury ti mo ye spirit mo planet mo free so eye Mercury ene kwakufuo no wono no decide say won pewasem obeye den won pewasem da sa de kwakufuo mo tie o decide say nipa we won ene kwakufuo so wo ye wo made ne ye wo ya pe no ma twa ho afiri mo ho wa twe ne ho afiri ho sa de kwakufuo no no mo ye den o mo tie wo ye o made yeah, almost very calm, almost very nice, but a tifaswa, not chiafaso, Sadu Kwakufuatia. Kwakufu, normal nature, no, ya home. We are not dear nowhere few, no sign in the Bumna Tefaso, baby, would you know only in a home? When not do be few, almost by nature, son, or my day, almost here, almost so yes. Kwakuni antina ho ma wonsisi ne da no way antina ho ma wonsisi ne da saa no mo no mo ye den omo tie saa no mo ye den omo tie enti no mesrawo kwaku no mo bofo ene Archangel Raphael mo planet mo free so eye Mercury mo free very nice planet mo ya honhom
nti ɛsɛ so hunu bɔfoɔ ɛna ɛsɛ so hunu planet a wofiri so abrabɔ na yɛbɔ no me ɛna wɔ saa o ɛna me bɛkyerɛ sunsun mu nneɛma nkasa yɛde yɛbaa ne yaba o hwɛ yɛbaa ne yaba yɛnyɛ agyan na wa agyan na tuo yɛni saa da agyan na de kɔyɛ agyan na wa na agyan na tuo no yɛkyerɛ sunsun mu nneɛma wobɛsua adeɛ ɛna yɛate warrior prophet spiritual class ɛyɛ class ɛhɔ no yɛsua sunsun nneɛma yɛsua nneɛma nti bɛsrɛ wo wopɛ so wobɛjoin ne class na you are welcome to warrior prophet university yɛte yɛ university yɛate so wopɛ so wobɛjoin ne class na yɛpɔn pɛ na wa inbox me anaa yɛpɔn pɛ na wasɛnde me audio so mepɛ sɛ mebɛjoin ne warrior prophet class no na wɔsua adeɛ na obi bɛyɛ wo biribi a wo so wayɛ ne biribi mesi obi bɛyɛ wo biribi a wo so wayɛ ne biribi once Pharaoh de ne poma ne to ma ndane wɔwɔ Moses so de ndane wɔwɔ enti obi dane wɔwɔ a no so dane wɔwɔ obi dane jata no so dane jata if you do me I will do you enti ɛsɛ sɛ yɛma yɛni yɛ den ɛda hɔ enti ne yɛkɔ yawo da Thursday ya ɛne yaw mepa akyɛw Thursday foɔ mo planet mo free so ɛyɛ Jupiter activities enti ne ya ɛne yawfoɔ no wɔn no they are blessed by nature but wo yɛ ya ne yaw na wo taa wo wo ntaale ma obi hya ɛhɔ ne wabrabɔ nsi wo yie no ɛhɔ no mo gye no na nka wo yɛ ya ade a ka me no ade a mɛkyerɛ sɛ ɛntiatia rough yes because no wɔn no wɔn yɛ activities Jupiter no it's a day of activities enunti no oya ne yawo no womo padwuma omo ubehun se obi no obi edi nkonkonsa yawo te wa won kabi ya so te wa won yede on kabi ko no omo mpe nipa seye chodi yasiem enchi no ye ya ana yawa mesraw emfa won taale mo mamanfo ena se ya ne yawo no ya no omo kita animonyam pa na me de adu ye by nature omo planet no mo free so no omo no kita animonyam omo ma ne kobo de yenka omo kita animonyam ena omo nya aware papa nsoko na obeda akayi dafo yi mu akaka hine ni ka agon meso beto ka hine ni ka agonfo yi mu a ena mo timi sel enti wo ye ya ne yawa mesrew entia bebrebe wo do obi chia wo say hi hello entia ti o mo nsem no mo beda na o hyebre se nkurofo no wo mu kitanimonyam by nature na asase so ene ye bese wo yes ombeje ununu kaka hine ni ka gon jade we bi si ufia udi ni monyam bebem ka gon chodi asie kaka hine ni ka gon chodi asie kaka hine ni ka gon ubenya kaka hine ni ka gon fuo bi wo efie ho no ma ombeje ena ya ene yawfo no omawofo etan wom yes because of woman ni monyama yedai ekita wo mun nti no wo ye ya no ye ya wo ma mitimi tan wo baba timi sori tia because of ani monyama yedai ekita wo ya ne yawfo no omu kita wo ani monyama deda saa ne nyame ye wo mo enchi no wo anka so mo ho o mo anka so mo busuafo tan wo tano timi ka hine ni ka agon efie mpe wo masem ento ye yaw ene ya always you need to protect yourself enchia basa nchia basa no enta nchia no mbe sori ya den etia wo ene ya ne yaw enche bia ne nipa sori etia wo because of nature no enche bia ne nipa sori etia wo omo ye nipa papa ye de bone ne tuo mo ka yes only for more commenting na say true yes true sunsuma de media ya da bia meka ha ye nya ja na wa ye nya ja na tu de honhon konkon e ka kire me no eno na meye dan ma be ka kire ene ya ne yawfo no omko aware ase a en favor wom ye da no omnkoa yes
because of omoni munyam eno mu nhira yeden ekita wo mu nenti no enti no ya ne yawfo de mesram mu hia akwankyere ya ne yawfo no mesram we mu hia sai kasanto so tiasem citro wa say the citro etie na we bi na wo hia citro na wo de we no so ne cotton ni aye use no udi bom udi afa wo manim ha me ensasem ena citron ano ye ding eyi hwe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 hwhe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 we yefan teteatem pon gramatin egu nsuom na wo de adware ama wo kra enu nipadua before ya for na begusu pa it's just almost some na American oma power me born some because of our planet no mu free so no ye mpe oma sem so yes ya ne yawo no you omo planet no mu free so nti no ye mpe oma sem nti me pa cho mayini citro sidon a very powerful great oil na we oil no eye ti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 ttit kokotako askome usibebi tua so they are we ye di broskoto kaka hine ni ka agwonfo no eye tititititi ade we obetime use no for almost 4 years 5 years ye use no bebreu kiti bi na wo de ka ho a 1 week kura mpo na negusu wo ho wo de ka oni padua 1 week kura mpo na negusu wo ho so they are me pa cho ne cotton ni so one cotton we na wo be use obi bia wo hawo amane da wo so no mesra wo pebi wate na di nhira ne yedie be yede ye be ba wo kwam panie ma papa na fa ye ho enkotete popa mole boso yi bi pesunsu ade papa nya fa ka wo ni pedua we obetimi use media ba ko esi o ma use no almost getting to 4 years eno no use ne ketua bi we ye ntemore ye ho wo bie so no pa ne odi ayo mo manim ha ne odi o se wa ben no o se ni se ni pa no oyi we de mete so a na ma sorry ka na kura kire ho mete so a na ma sorry eye great ye fa ni creator mo de me say woni pa na we no ho ba bi ya wo ya wo se wutin ya o ya no ase wo de kakra na de ayeso enu ano no hwem ne ko ubia kwa bontinya ubia kwa kaka hine ni ka agonfo yi mu a eno so de kakra yo mo manim hwe wo de sra wonsam na wo de chia wo sofo bi a wonye papa titu na ase hwefo very very powerful we ye fa ne power pass power we wo mano wo yi kakra mu koko mu kwabontia no de kakra asro mu manim wo ko we kroma no de kakra asro mu manim eno ano no we miss won saka bia use ne 4 years ye kitik odi kakra bi so nsuo ma spread san oil no tie wo de kitua bi so nsuo ni ma eno ano no no de kaka hine ni ka agwonfo no omommra no mo mesori nti ono ye nhwade mami pania ma papa cotton no odi bom odi aka o manim simple ko baby ojimifuo bi ama mekun obekun we ya so ba be di fufuo mi so bekun we ase no obaba be di fufuo abe no ma petition abe twisoloku asaboni nkum asase oba be twisoloku we ase entina ho na wo wi a wagya pade na wagya no wakwaso mi eyemi nwiente mehwe ne ma no yese wo hene ba ne de ne papa ne maame eti ase wagya nwuda wonanwu maade nhia woda hwe ma woni na wo na ye tete abete no na ne cha no wo de kitwe bi no de aka nipadua me se kiti won oja boss ne shem eja boss ene ye den ehemu amofrefre ne munyaye wati eja boss ne ye den ehemu
nneɛma timi ai fa nneɛma yɛ wo ho ate nneɛma na ɛtwa gu sɛn nneɛma na ɛtwa ɔhu sɛ ɛna wei no when ɛyɛ train flower perfume ɛyɛ oil ɛfɛ no train flower maame we wo de sra ma wo nipadua na ɔkra fa de papa yɛ wo ho ɛnkɔtete popa mole bɔ so ni bi ɛnkɔtɔ bia da biada wode ayɛ wo ho we na aten sɛ citro na akabɛyɛ tempe na ɛyɛ dan aka because no ɛyɛ tete adeɛ ne pɛ yɛ den ɛyɛ tete fo adeɛ ɛne yɛtumi dane musuo ɛne ɔhaw ɛyɛ tete adeɛ na ne pɛ no ɛyɛ den ɛno ne asɛm no so teateɛ enti no ɛba saa na na ayɛ something which is there enti no agye bi wɔ hɔ ɛne ma ɔyɛ place order no sɛ bi ni hɔ deɛ a na ma kyerɛ sɛ bi ni hɔ because ne pɛ no ano ɔden ɛyɛ ɔyɛ bi a ne ho yɛ den ne ho asɛm ka yɛ den ɛna mesi wɔn nsa ka bi a nkɔhwiehwie no bebree wate wɔn nsa ka bi a because no ne ho ɛho yɛ den wonya ɛka no kora kyerɛ wonya enti wɔn nsa ka bi a nkɔhwiehwie no popa mole bɔ so ne ɛsa a wonya biem meka no kora kyerɛ wo ɛho yɛ den ɛnyɛ oil a ɛyɛ common ne ho ɔden enti ɛsa na bia wankonya bio ti ma wani nya den ɛna ho enti no na yɛ free Thursday for so ni akɔ Friday mo planet edi mo so ɛyɛ Venus stand for love odo Friday enti obi bia relationship ayɛ basa obi bia wunya ware me pa cho da obɛbɔ mpa ɛyɛ Friday and this ni bia wɔ ne colors asese wo hyɛ to favor the day unim na da bia ne ɛbɔ mpa yɛ bisade o yɛ wɔ time yɛ bisade wɔ nyame hɔ de bia ne color wo bɛhyɛ to favor the day na wankɔtɔ ɔbɔnefoɔ ɛmfidie nim because da bia no almost mfidie da bia no wasum fidie da bia wo hwɛ sɛ bibi bɔne bɛto da bia watɛ na so se enkɔbɛte asɛm bɔne yɛ dɛn ɛwɔ wo ho amie ma o spiritual life no ɛnyɛ powerful sa ade we di ɛbɛɛ mi a ma wadwen propa wo dwen no asofo na mo dwen adwen bɔne no mo nkoto bi nyusu Mr. asofo na mo dwen na adwen bɔne aba mu tiri mu a amanfo adwen bɔne ba mu sisi mu a enkrofo ba mo ho anemo mo magyi bi nyusu ni sade we wo ho a adwen bɔne bi e ma wadwen yey da bi atwi positive energy nko a ene ba wakwam positive energy nkoa we hwe me de kakra fa me honanu maame ase me ni wiase me wo different world me say ase me ni wiase yo me wo different world enti no me sra wo opebia 10 pena aka no dia tie we age 10 years ni menye bia ma wo kwale de oka ye 10 pena ye den aka we na sofofo na mo magibie mo fa nsra mo fa nkwa sore adwemboni bia ma usisim adwemboni bia ma wadwen mu e ma na obi nkoda ti mesra wo e very very powerful papa enti no ya dru Friday omo bofo okra ye hwan Archangel Jegudel Baba pani Jegudel ono ne hwe Friday fo so enti Friday mo bofo edi ndi Jegudel enti na me che obia ena ebinum wo ho no mo a ya wo ne ebia ya onipa ya de ne to no edi kwasi nti no ya na firi ho afen akosua mo ya sesam nkradin no nyame nim the reason why ya o ma me wo Tuesday because we Tuesday for planet so enti wontimi nkofa Saturday for planet de biara da because we fi Tuesday planet so
enti mo a awofo na mo de momma to obi a no se ne me na onipa na me de ne to no oye odi obi to obi a me ka no kora to nyame yadom a o china ma ba be ye edin wo sesa oba ekra din a edane nnome ye de bra kwala no because no wasesa ne kra wasesa ne kra ma na kwaje obi kra enti odi oba to obi a onipa ne se na emu ne yusu enko yusu onipa ne kra din esa wo be ha wo ba no da cho ba no ba be bo yi ka no kra kire wo enti Friday fuo omo bofo a omo yusu eye Archangel Jegudel mo planet mo free so eye Venus this year planet odi ye kɔ no eye Venus ono no ye oba this year planet odi ye move from this year no eye Venus no so ye oba ye kɔ Saturday mo planet mo free so eye Saturday it is Saturday for more colors black and dark blue. The Saturday for they are very dangerous. Don't joke with them. Ujoku obeda oketechi. Any san crofo no yen sori ntia wom wo sori tia wom because no omo no baby planet no mu free so no dangerous. Omu free dangerous planet so. Entu du omo ho agodo. Obeda oketechi. Don't joke with Saturday for Saturday of form but omo bofo ye den Archangel Barakel omo bofo ye Barakel into ye Saturday na wo bompa ya wo bofo ye Barakel me pa cho watalia se so Saturday black and dark blue because Saturday for they are very very dangerous. Don't joke with them. Wo do omo ho agoro wo sinyina bedwiri me ka no koda kire wo ene Saturday fuo no se wo ko ware wo mo a na wo tiritu mo bada no me to wa bra bo nsi wo yi Saturday fuo no mo te enyo mo bone enti no aya na mo ahye ne nsu amaye enti esi de bia ne de onyame wotimi yew de bia ne nyame onye one way god o de bia ne de odoma nkoma no wotimi ye den eye asofofo no omo ma makiram enye da bia no bebo mpa ye o de woda ye de bisade ya woda ye de samane atamfo ye woda ye de yesunsum ade nye da bia no betuma ye spiritual work ti ye ma ye ni nya den enna ho na ni ye ma ntimi nya den enda na nya den e ma yen ena obse wo mpa ye eni abayifo adiesia ana eni abosomfo adiesia me pa cha candle asese wo so black candle asese wo so black candle e ka no kora cha no musuro sa wo bompa ye wura sunsum pa ne abayifo adiesie tumi boni bi tetewo baye bi tetewo wo bi akodi ne baye wo de how wo ma wani gyenue pa ye me pa cha candle wo be so no black candle Kenda wo be so ya black candle wono no wodi be gina so dia bompa ya ko wo so eno no etimi wo mu yie pa because omo yesum ma omo nye hanma dabi me so omo ye de omo yesum esum kabi ema omo nye hanma enti kenda wo be bompa ya dia ko wo so black candle fa fisi wo eno bi wo hono mu a enyeme ye ya ma pe da wani ba gina de acha wo besu ya de da won krabia no so dane no reject me say de dane no reject ube pe twins flowers oil unya bia pe black candle me ensa tina form fa won sa we ehye won sa yam hasen na declare ade bia mpese ba wakwan Shadem do dem kania anadwo de suo mu no yesade no fada ne sade ne firi won krabia no hyebere so obi wa niema ekoyi ama ne pe do benye sika kese no se ne ka ansa ya oba ya le ko hospital ya de da won krabia so tane sade fo no
obi wa da de ye ni birthday no saa na de bone saa da na de bone be ye den e beto no saa da no haw bi beto no saa da no be yare saa da na ebia na dwuma be sei saa da na ebia na ware be gu mesrew eye nkrabia bone ne da so saa no sorry ya Jacob sorry ya ma obofo no saa na nkrabia entinase enfa wonsa wo show dem ni fam ebia wukuna won ne teno won ne ntama ye basa onfi wo bie ma me paacho da wo de be bom pa ye Monday sawari ho mpa ye Monday and Friday because Monday moon moon and Mukus Friday ye Venus stand for love no ape Adam and Eve me paacho me chiro we Adam and Eve candle ye de kanipa ye den ebom to piase abusua no se confusion wo ma me patcho candle betime use ni we Adam and Eve candle say net here Adam and Eve candle entu kunu twempena me patcho ade abetime ya atwe na ba fie ni we ene ne nkoko no abebon wa je ekunu mi ya ne konkun ni ene ne nkoko bon so mpaye ye dwuma wo no ho Adam and Eve candle in me pacho ye de kanipa bom separation candle ni Adam and Eve candle ni we ye de kanipa bom anyway amanfo koye kolabo yes o mu so ete no dia hweti mu se dia kokọ hweti eburu mu no so dia fe we no ye de kanipa bom ebia ware na wo ware no be ma ne kwa wo mafie ukoka ukoye no akoye ekomi die ebi no akomi akon me pacho enkasa wo no ni kokuru mu no akodo oba fofrechi no no achiro ni din no dia kira ade ewen me pacho bon so mpaye oba ababeda da obetimi dia bon mpaye eye Monday and Friday Monday and Friday. Me pacho yellow candle susuniye. Yellow candle ye de bomba ye. O so yellow candle me pacho bo penny Chanel. Wono ne yesika bofo. Ebia wo hie sika, wo hie animunyam, wo hie yedia me pacho candle be yusu yellow candle. Bofo be bonde bo penny Chanel. Ono yesika bofo. Ono ndi animunyam yesika na dwete wurade dia. Nti ye bisa na wo be mayebi. Ti odo pesunsum nipa bi akira kwan na won kyerɛ wade na wonye pepa kyerɛ wo ye wia ade bia no oyo abeyisu ade bia no oyo abeyeden obeyisu ade bia no oyo abeyeden obeyisu ayeden aka ho enti no wo ye wia mepa kyerɛ oyo obeyisu ade asrenie wo ye wia oyo obeyisu de asrenie ebia pese niema koyie ma wa ware sem nkoyie adwuma sem aye basa ma me entina ho wate na wo tina ho ade be ye wo tina ho a yesa no mantu a Lawrence ne kan se ano mantu a ogina ho tina ho sana me pa che unya o perfume oil na msra wa o perfume candle na maso ena se wo so candle a abofo no omo ye eja ene emframa ene me che osunsuma de pa wo so candle a wa so candle ni sei no na wo de bom paye no obi wo ha wa so candle na de bom paye no me pa cho wo so candle na wo de bom paye so wa bom paye ni wi a endumu no emfa wa no engu se omo ye jane mframa nti the moment a wo de wa no be ye dey ebeku no o kire angel no se o move out because nyame se wo de jane mframa na ye na bofo na wo de je dere na ye na somfotan nti the moment ya was so kendi dua no e connected to uton eno ti nefa tekremaja was dana Pentecost dani duru ya no eja te se tekrema betisi wo mu nyina atifi nti candle no e tekremaja e connected to tekrema no ema eja ye dan eka eja di asem na wo kana ye den echi the moment obebo mpaye ha wo de wano ebehu ubehu se ifu asem bia wo kan ye enye dwuma asem bia wo kan ye bia no asiegu kendo no wo de bom mpaye wie na obedum na mepa so ye dum ne sen fa won se dum no kama
na nneɛma ntimi nyɛ dan ɛnda no ma wɔn sɛ tete mmiri mu no wobɛhu akwakora bi na ne nko anam na ebi ɔkɔ hayɔ na wɔkɔ afuom deɛ nti a ɛma ne nsuro biribi ɛyɛ manches a yɛsɔ no the moment a wode manches wobɛhu sɛ nkwakorafoɔ no na ɔde manches ayɛ dan ahyɛ n'aso akyi ha no the moment obi bɛde manches bɛhyɛ n'aso akyi ha no mu tumi bi hyia na ɛma ne ti nyinaa da ne gya tumi bi sɛ tumi bɔne bi ɔnam na ebi abosom tumi bi ensuo tumi bi adaamo ne tumi bi bɛsɔre yɛtia na ne ti ɛtie nyinaa da ne gya because of manches na yɛ dɛn ɛhyɛ n'aso akyi no enti tete mmiri mu na abɔmmɔfoɔ no ɔmo kɔ nwura mu a ɔmo de manches hyɛ ɔmo aso akyi sɛdeɛ wɔkɔ hyia tumi bi a tumi ne ntimi nyɛ ne biribi sɛ tumi ne ɛyɛ gya a ɔno nso bɛda ne gya enti yɛtumi de manches egu nsuom obi bia wɔ court case asɛm no mu ayɛ den no yɛwɔ number of manches ɛne ankatwadeɛ a wobɛhyɛ no wɔ nsuom ɛde adware 12 o'clock midnight ɛne 1 o'clock midnight yɛwɔ sams a wobɛredi na ma nneɛma tumi ayɛ den adane ama wo enti wɔn kɔ baabi na ɛhɔ yi hu a mepaakyɛw manches no de ahyɛ n'aso akyi hanom woyɛ obi a woyɛ teteni a wanyi akyɛ wɔ bɛyɛ 70-50 going na mepaakyɛ wasɛm a meka minim wonim wobɛhu yɛ nananom no na ɔmo de manches ayɛ den ahyɛ wɔ mo aso akyi na ɔmo de nam ɛma honhom no ebi hyia wo na ebi a ɔnzi bɛyɛ da bi a oyɛgya ɔdɛre no aprɔ nsrama sɛ tumi bɔne bi hyia wo a ɔno soso no wuti ɛda ne gya kyerɛ no because of manches in inti oje nyame oja oje dumjo oje nyame oja oje dumjo inti mami sunsum niam de emfa ni agoro wodi sunsum sem edi agoro bediu emfa sunsum sem nyeden endi agoro wo question bi a obetimi de question aba ne answer ma kama jenne me kyerɛw sunsum niam a wo bɛyɛ ama enniam timi ayeden adaniama wa nsɔre a maame nneɛma ntimi nyɛ den enye yie nyɛ den ɛma wo to de azie yɛka dua akɔma nie dua akɔma ɛno nie titi mmire mu no ahemfo ɛkɔ ako a dua wei no de gu nsuo mu de dware dua wei ɛnom de obi bia wanya Metatron wood ni bi no ebi wom saa Metatron 12 wood no ebi wom tetimire mu no ya no tefe ndua akoma no ahemfo ekoko tetime won te no amkwa papa ahemfo ekoko a mepaachew dua we no mo yedan omu yusu eke dua koma ene omu yusu no nya onyina kofi aka ho ento bibia wo ye kofi a enema nkoyie ma obi ensa won kra be mepaachew kope dua onyina wa ne bena no na hye ne wonsuo mu na fa dware nti efe no onyina kofi no ade ehia wo na ndeɛma ntimi nya dan enda ne ma wo ɛna ye wo se yanka Sunday for de no Sunday mo planet sun enu nti ne sun hills ento bibia wonsi wo wia yenya vitals bebre firi wo wiem Sunday sun planet odi Sunday for so wia planet odi Sunday for so wia en owia no so no yesa yare ento bibia wo yare oha bi da wo so mepa cho da wo de bebo mpaye Sunday mo bofo Archangel Michael the warrior angel Michael Sunday mo bofo Michael mo colors no red mo colors red mo bofo akosua ene akwasi mepa cho mo planet no wia ti Sunday for so nkitani monyam because mo planet mo fi so no wia mo bofo a mo bebo ni din dia bom paye bofo pani Michael abofo nyina warrior no ono yo kodom o ka Metatron ho toso ono no Sunday for mo bofo so ti ase enti ne dua koma no ye de kwako obi bia ako eda wanim abayifo no weko abosomfo no weko maamo watafo no weko mepato kopedua akoma entity mire mo no omo de kwako
ɛne dua onyina kofi to bibia wo ye efie da wabra bogija yasesa wo nkrabea enema ntimi nkoyie ma no kope onyina ne fa dware na enema ntimi nya den endane ma ɛna mo amu wabrochire no soso a mo ni krata no obi bia wabrochire wo ni krata a enema ntimi nkoyie ma me patwa me kire wade ba akwa obetimi aye kwate enema be koyie ma obehye obi amana ye krata na ye den ama wo so yate obi wo akwana hye ma afo di sika me patwa obi wo ha eye sasa ediwati wo tu kwa no abayifo no da no man ko meeting when omo ma wo ye den ekoye enti no omo atwa wasuo bi wo no ma tu kwan wo ma afie da ye twa wasuo omo ma wo ma because wo tu kwan no wo de fa omo kon ho enti wakọ no omo ma ho nya den enton me pa cha wo ba akọpe mahogany anu nie ene nyame dua mahogany ni nyame dua wa okrata asema ye basa no me pa cha mahogany ene nyame dua me pa cha oyi we ena ade beto so mahogany ene nyame dua oyi we ena ade beto so mahogany ene nyame dua oyi we ena ade beka ho na ade adware na manne ya batimi ayeden aye yi ama me pa cha o candle a wo be use aye green candle wo pe krata asem aye oden wo be nyanya medua mahogany o oyi oni sa ne ma miensa na wo hia wonya wi a adwuma na asi enema betimi ayeden adane ayeden ama ene green candle no ewode bia ne kala wo beso ewade bia wo ye ne kala sa wo be yeden wo beso na niema timi ayeden adane ama nyame oyojaum wo yini ho de kire Moses wo jafam wo yini ho de kire Elijah wo jafam wo yini ho de kire Paul ne Silas wo jafam enti nyame oyoja wo duma baifu oja before Kwemani say white candle so ye de white candle no ubisa adia eno no ye di bisa de white candle no ye di bisa de Monday for submit me so white candle Friday for submit me so white candle because mo planet na mo free so no ene mo colors no white ye den ewom before ma me ama Esther say matches na wo kan no o so okwa ofia kwa abonte obetimi da ase na so echi ene hyewo to yes ye okay hyewo sanso na dada afiye o say kwasi adani ebetimi aware kwasi adani Sunday for me ya wo mo betimi aware but etase ye ho ade de ma because mo nyina afi one planet so se mo yeja mo nyina mo yeja se mo ye nsu mo nyina mo ye nsu se mo ye mframa mo nyina mo ye mframa yes odi for ohima say oso da ye na damfo ahyanata ya ene ne wadamfo ne hwene yes obaji wani monyam to yase ena me pa chodua we eye dua sese eno no ye yasese dwa no dua sese ene se dua sese ne kitatumi titimire mu no wo ye wo didi ohen atem titimire wo so ditia ohen a aso baka twose me kwa himfie wo behunu wo kwa himfie kwotena sese dwa ne so no kasem bi ato so hwe obi bo dua na wokochi dua sese haban etu awiem mawa maami ni nonsia na dua na nyaw so bi bo dua no kochi dua sese ahaban etu awiem a ni sima na dua na yeden enyaw obi eni obetima da dua no chance wonipa na wote sese nwura no etu awiem no ana we se wo dua sese na ebe obi bo dua enye dwuma taro ne na de ban ne yeden etie eno ne de asese dwa no enti dua sese no ekita powerful energy and the negative energy free ho na the positive energy ayede aba and ye wo haban miensa bia uko India omo som sa haban no omo to nwomma no omo hye sa haban na taale na me ba cho sa haban no eme nunum ene akokọ mesa e ba jo fuma me wo be wo se omo nyina omo sent no esese omo nyina fi planet baako so omo nyina ya dwuma baako ba wo say the a minute ye no wo mo som sa haban wen uko India ya me ka no kura ye den akira wo da anapa bia wo hia bibia ye so kwoto dwuma haban
me ka no kora kyerɛ wo Ghana no esisisi ye mfikyiri ene ye teta guso ye dwonso guso me ka no kora ye den akyerɛ wo ahabai wei wo onse eme akokɔ mesa nunum omu nyina sent no eye baako wanhwa unhunu eme ni nunum sia wanhwa unhunu ye so pose nunum na wote ne kankan odoma ko de adom yan enye na sese ensuo toto de haban aba fresh de enim se ebe donso aguso eno na de yenim ewo ye kurom ha kuro bi to nyomo ma haban no de yenim se adwonso nya adwonso ye de yaguso ade yenim ano no na so wa hu de kuro bi eye amani kuro no atimi aye yie twade kuro bi eye mani kuro na koso enti eme akokɔ mesa nunum sa haban no ya from Almighty the great ene timi se sunsum yare pa wo betima komu nyina gboma no anom wo kita koma yare high pressure diabetes diabetes pa wo betimi di entorwa anu asa nunum haban no won se entorwa ekita nutrient bebre etuno entorwa no mpam open nunum eme na akokɔ mesa titimire mu no ye akokɔ nkwan ye de akokɔ mesa gum satani makiki kibu ni ho so tete first na momone ene ye kibu momone kankan no ene ni ye makiki kibu ene wo ye akokɔ nkwan otimi mfa momone nya dai entum esa taste ni be ye dai ebesesa enti ye de akokɔ mesa ene tu nkwan anyim na nkwan na ye hwehwe hwam ene obi akokɔ mesa no ba obekɔ no okwabra ni ti ho edwonso gusu but ukukukoko India womoto nyom masa haban we omoto nyom ema no SB de free haban no because wodoma kwa the nutrient bi ahyem a ebeboa yen esa yare no na pam honhom fini honhom bone ene adamo ne honhom ya den efri nipa so oso ye ni dua na ba no emfa na hahan nsa yade amie enne ye titi obi ka titi obi kire yemma ye ninya de ye na ho ne ye sunsum ne yema no entimi nko yiye nya den emma yen obi wo ho no mu a wo diabetes a me pa cho sai haban me yensa we entorwa ye di na fa gusu ne no anenom ne hwese wodoma ko wontimi nsa wo yade ya ene ya tunu nyina to akwene ene ye wu rough straight to mochre ye do ko ye do akohyem na wodoma nkoma adodondondom yen enema bebre ye betimi di saa nema yi a protect ye ho ye betimi di saa nema yi abobo ye ho ban ye nye my God na ye nye ya no ntuso no ene de ye ko IMF ya no ne ba bia du ye beduru no yes ye ma ye ni na ho oduma nkwa de niema dom yen ye nye ya to agu nunum ame oman bi omo som no me soko India omo som nunum ame ene kokɔ mesa omo som no omo prezi no oman Ghana de enim no jonzo enye saade na niema ntimi nya dai enane maye ena haban we eyesum ne han last me de kyerɛw esum ne han eye very very powerful obi bia na hwɛ esum eda wabra boso me pa cha pa haban we bi kunsuom ate ade tuntum bi eba wo so a wo be kyere no fiti eba wo so a wo be kyere no we utimi ati bi show bag mu wo bi ye bayifu anya de obi wo be hwe wanim ene oye wen ene citroen me pa cha wo de ati bi ne fa bi show bag mu wo bi ye bayifu ama mie esum ne han ya haban no de show bag mu wo bi de kyerɛwa no susu de bi akyerɛ no wo si yes wo di dwaya na wura widiem ade bi efiri sum eba wo so ebe nyame be torment no e de han ba nyame be torment no anyway wo bi de o ka no wa na bi si ontu aka na wo de wona de ohia ni ahyawafuo mako no mako nketenkete mesoa de ohia no
ɛne ahaman wɛn ɛne ahoma tuntum wawie kɔda wate na ɔno ɔde sika bɛbrɛw mo a mode kaa mu ntua no bɛhu si yes yɛde bɛhye mo yam na nneɛma tumi ayɛ dɛn adane ayɛ dɛn ama enti mesrɛ wo obi biara na nneɛma nkɔ yie ma wo no obi wa ne esum so kata wo so mepaakyɛw oba akɔpɛ Sunday night powder we a spiritual powder Sunday night powder yi a spiritual powder enye normal powder ye di twi anim ye di bom make out we enye kolebu powder we enye kolebu powder ye di bo ye motuom we a spiritual powder ye di sunsum ade bia wo bia kata wa bra boso ma me o di edwa na dwa Bobby bosunsun pada no wono de wo so de akoja bosom no bosom ne mra na bosom na bo pada ba no so abo pada mu gamu ga pass gamai iron sharpen iron hwe spiritual powder we nye kolebu pada pesunsum ne yamamu na fra na ku pe wo bia wonim de wakwada dai wo sunsun na fusimpie ni apa wabɛkyerɛ sunsum nneɛma no spiritual life no atimi a charge to tiase we you to be the broskota bayifuo ni edua na dua wahu bie gudan no wahu bie gumpoma no me patcho ma security nye tight wate spiritual security nye tight ya oboa obe before complain was master nneɛma timi ayɛ den adane ayɛ den ama eniyama betimi ayede adane ama baabia wodu sika to no ebi ahohom bi ebewiewia mepa acha nkopɛ Saturday night Sunday night ya was Saturday and Sunday na niyama ntimi nya den endane ma ho mepa acha store ena niyama nkoyie ma wa ukopɛ edane na meka enote okɔ afuo mu a anase ekwan a obewo se enkran ntimi twa kanko senkan ni twa kanko a mepato sanote no omotwa kanko na hia no sawo never Saturday 19 any Sunday night powder bi ekfa note no mepato fa bi kunsum dware fa bi kopeti adwuma mu obi beka se bi asikaduro no wakoje ya sikaduro ya kwankyere mete enye sikaduro ya kwankyere wunya saa note ni bia mepato wo pesa note ni mi obi mema kakra na to me fa ma afidi hwie wunya kakra no de pada ya wo no wo de misi wadwo fa kogu no bi nko beni nko je aduro no fa mra mu area mu ho wo betu no eno fa ne power pass power ya fa ne power pass power enti charge o spiritual life no ma wo sunsum ne ma no sunsum sam no endi akotin yi the moment sunsum sam ne be di akotin yi e wo wakwan mu no maami ene ma be yeden ene ma be dane hwe charge o spiritual life no charge dwade ne ma dwade akwankyere no dwade guom so wo ma wo suspect wo mo we si anyame ya dom na e ma be ben wobi wo hono mu a wabra bomu no ya breaki wo horns nti babia bedru biara no asan kowachi ti nyame ya demo church ye start program change o say Metatron exalted my horn everybody my horn like unicorn say the unicorn ekita horns won mu manimo no san yesre wodom kuma se o my horns wabrabom o my horns wa wadwenim wadwumanim wa kwantu nsam o my horns wom na niyama ntimi nan ti nyame yadoma wo kina 4 o'clock ni ahya sori ase o kire nwumere fo enu no eyi ojamu ja ye free sunsun but for penny Metatron ye free no ye free Archangel Michael ye free Gabriel ye free Elijah sunsun ye free Elia ye free sunsun mo sifom no ma bedane ye nkrabia ne ye nhyabere e de akoba pam ne ye so ya safata bi ya niyama tini ayeden adane ama yen hwe ma woni na wate na brabo na ye ebo no sunsun almost 90%.
emo bi na da wo se ono de onko ba bia oboa okọ ba bi ne ka no won ka nkyira wo ye niema ne ka no won ka nkyira wo me se won kyira okwan no me se me ka no kora kyira wo okọ ba bi ko je niema ko dware ne on ka nkyira wo won kan kyerɛw so yɛmfa nyɛmpaebɔ ɛnyɛ nneɛma nyina yɛmpaebɔ ɛnneɛma bu you need direction, you need spiritual direction, you need sunsum nneɛma na nneɛma yɛ nneɛma ma wo hwɛ obu ano ɔtete obu ananwa mu te sɛ prɛkɛsɛn obu ananwa mu te sɛ prɛkɛsɛn ɔbɛyifuo bi ananwa mu te sɛ prɛkɛsɛ nti prɛkɛsɛ sɛ yɛde buroskotɔ abayifuo yɛde buroskotɔ wɔm hwɛ ma wɔni na hɔ na yɛfɛ no sɛ ɔhu sɛ back to sender salt no ɔhu sɛ deɛ teɛ wei no yɛde nneɛma bebree na ayɛ nhabanma ɛne wei no ɛdane hyehyɛ dɛ bɔne bi kita wa ɛdane no ɛno ti yɛ back to sender spiritual salt, back to sender spiritual salt. Ɛnkyene wei metene so ane amasɔre because mekita ɛnkyene wei for almost 12 years. Abɔfo no kyerɛ me sɛ yɛyɛ nkyene wei no mekita almost for 12 years. Nneɛma a ɛnkyene wei ahyɛ no ne adansedi a ɛnkyene wei ɛde aba makwan mu no maame ɛbɛ surprise ho told you here maybe a small boy bi ɛna kɔfa maame abrewa panin na maame no polish no ho nti no saa ne si nyina atutu small boy ni maame abrewa yi kɔ hotel na maame abrewa no a washroom no wɔ kodware yɛ ne ɔbɛtena dining table ho no oyi ne sen anim ha sei no ɛto fam afi boy ne hwɛ maame ne because ɔne maame ne ka maame ne no obaguma yi wɔne ɔhwɛ maame ne anim din afi maame ne sɛ adan asɔplaso odi aseɛ maame nsɔplaso wɔm maame sɛ adan asɔplaso wana maame nsɔplaso wɔm wate obi wɔ hɔ nom a wɔkyin wɔnka nkyerɛ sɛ wɔkyin wonim de amanfoɔ yɛyeyɛ wonim de aburokyerɛfoɔ ne binom yɛyɛ maame ma ɔdi na wate ma obi atwɛ ɛma ɔmo nkyerɛ deɛ yɛ maame yɛdware akwankyerɛ no ma ne nkɔ ho ma ne nkɔ widie mu ma ne nsimi wo kra na nneɛma ntane na ɛnsɔ place wɔm ɔde aseɛ ɔsa den aberanteɛ asɔ place wo because ɛnɛ nkwa na ɔmo mfa ɔmo so no ɔmo size ɔsɛ asɔ place wo anaa hwɛ ma kwankyerɛ no nkɔ wo widie mu ɛnkɔ wo widie mu ɛnkɔ wo ho ne nipa wɔ hɔ nipa nyɛ hwɛ nipa nyɛ wo tu wɔ hɔ nom a na kwankyerɛ na kɔ widie mu wo amanfoɔ kyim wonim baabi amanfoɔ ne nam no nam hɔ di wɔn kyerɛ baabi ɔkɔ da maame yɛ nneɛma wososo dwadwa no wasɔre wakwankyerɛ yi wakeka bom wadwade agu ɔmo so wɔbi tete ɔno de rɛpɛ na atwerɛ ne din na wagyina so na wadwade no berɛ agu so wowia da kɔhyɛ bɔɔla mu sɛ ha ne metam ne kra ɛne nipadua ɛne ne nneɛma fo no a wɔɔyɛ no ɛha ne metam de hyɛ na nneɛma tumi ayɛ dɛn adane ama wo hwɛ ma w'ani na hɔ wate ma w'ani da hɔ a obi biara bɛkɔ yie so ama w'ani anna hɔ nom a wɔn bɛgye nneɛma biara ayɛ dɛn afiri wɔn nsam nti ma w'ani na hɔ yɛsɛ yɛtete abɛteɛ no na ne kyaa no ma w'ani na hɔ hwɛ enipa nyɛ o mesi wodi nipa kyia wɔbɛma w'ano aduane ayɛ dɛn abɔ wɔma w'ano aduane abɔ ɔkoro mpo atenka yɛ o wɔkɔkum wɔkɔsɛɛ wo wɔkɔhyehyɛ aban ama ne ato so ame agye edi wo nti ne fa wɔ no wɔbi nya akyɛ no so menyɛ wokyiri mia me to so metam nti sɛ wokyiri mia wotaa mie he wokyiri mie he wotaa mie ma wani na wate na deɛ woboa no wɔnoa ne bɛsɔre abɛkum wɔwɔ na wɔma no aduane di no wɔnoa ne bɛyɛ kɛseɛ no abɛmmene ho hwɛ ma wani na wɔ charge your spiritual life no ɛna bonsam suro nyame mo a mopɛ bonsam suro nyame na aba bonsam we ya dry no we yɛfɛ no bonsam suro nyame wohyɛ wɔ nsuom woadware dika ɛna obi bi a woyare ɛtwerɛ yareɛ no mesrɛ wo
obi bia yale etwere yare no mesrɛ wo de contact me why aye 3 days pe etwere ne bɛkɔ contact me me kyerɛ wade a wo bɛyɛ so benya saa de ne bia etwere ne bɛyɛ den ɛbɛkɔ ɛna yale etwere so a me pa cho bɛpɛ o metwa me pa cho we obi bia wo yale etwere yale ne epilepsy ayi ni kan ti rabies chewa ho si rabies obi bia yale twere yale no twere yale rabies no say twere yale ne brofuli ni rabies twere yale rabies no mesra wo yale twere yale me pa cho waduru nie yedigu obi o yale twere yale no yedigu eno obi bia ni dompe mu yetete minim no ukuni edro bia ba so okuma dada aduro no mesra we ni yede ye wen menua ba je ne to ho te se mama twere yale no brofuli ni rabies twere yale no ye fe ni rabies nti wo ho a ne kati brim chinim na de ma twere yale ye ya ne se waduru ferifu anim wani agye no ehwa ne wabeba nti ye fe ya ogboni tu ni di se rabies that's why rabies nti na twere no ne brofo din edi rabies chasi na ade no wa rabies ti mesra obi bia na onyim obi o yale twere no me pa cho ne duro nie titimnim okuma dada aduro no mesra we ni omode no a e de aka duro hwentia eni mahogany ene ka ho ene ano okuma dada mo amuni okuma dada duro no obo ga na oba ko a uye boni na obe wo ebie wo yam okuma dada duro no ye esa yade bebre okuma dada mo amuni okuma dada no mesra wo okuma dada ne nie aye very powerful no obi bia ya le stroke dompe ya wo ya wachi dompe ya wo ya no mesra wo waduro de enie aye very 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 powerful. Yeah, sunsum sam amie ye ka obinfo no nipa wo sayare ye what do you say obinfo no nipa wo ye den wo sa yare ye ano ne fe say onipa sumasi wa ben eno no nipa otimi ye den sa obi yare ye e ma ne ho ye den etono todomankoma enshiro bibia no ntuto bibia na monye den ensiye pesunsum niema chire ehu achira kwan niema ntimi nya den endane bibia na ohaw bida wo so amane bida wo so no amie entena wate enfa won san show dem ni fam kasa safa ji usika no na ka unya accident ya ka na yedo ko hospital ka ne de betamu akọ tima wani nya den enna ho na niema ntimi nya den endane nya den ema ho abusua ya bre na aye bre ye ko yesunsum djuma ya bre na aye bre ame ya dum na dum yen ya wo chena ye start program change no na mpa ya bedwa we wo che ye beji tumi o chena ye tumi wura da ti wo chena de e yo jamu da ye be fre Elia honhom no ye be fre Moses honhom no ama na baba ye hu adwuma enti wo chena de ampa ye bedwa me pa cho oba fa ba yi bra oba ya le bi ha fa bra oba ma ne bi da so fa bra wo ba yi ya enya ntufie fa bra na ye ntutuma ho di mo bi wo adwama ntumi so fa bra ni ye ntutuma ho ade bia aye kwana na ade bia aye rabies eda so a entimi nkono mesra wo ochina fabra na dano ba wo pani metatron di yachi obeye metatron ama yesoso no ya ne ma ene ne nkoa kama koma to ye wate ya mesra wo doma nkoma ne ma wo se wonda ne da no o ma ne ma ntimi nya dan enda ne ma musuo ka do pa wo seyem obi bia wo ne metina platform yi so ene anwumre yi midindi nana asiedu enkoso hene of Chichamante the second erade tuto obi bia na mo ensie me ne Pastor Daniel ne tena ase a ye de sunsun sam ebrel ene anwumre de minim se waye enhyira na ye di adwen de chia ye behwe asuo fra be yimpa ye ma wo se ensiw yie na ensiw kra yie wate na woni pa bonefo oba
bonsam sukusare ne menya botobone be na dwe so be sori etia wa na dwede suma wo kwakoda yi wo sura prada nkrante ne echiri empapa no Ewurade mfa na kofena no ene na nyina mo no entwa ho nhia wate ade bia wo kra enu nipadua hwehwe bia dan wodoma nkoma enye mawo ade bia wo maame no papa ensanka ewo fie no de mensire sankariye mu Nyankopɔn ama wo no se wonni wo mpie ofa wo mfiri adum enkwadum enhyira enkonhyira mu musuo enka de opa wo seye wate onipa bia wo se wo no wo ma wani nje no Ewurade nchia ne ka de waye ne papa a ene wo de bone atwia wo ka wo gina bonten na wo gu anim ase na wo ka nsama enim eto so no nsu etwa osura pada nkasa wo na dwim ene ne tirim ene me di gya watamfo kwan musuo nka wo de opa wo seye wate onipa bia wo mpewo yie osura pada gyeje papa obi eni na ejumo before give you na me na follow obi foi na me na follow it's a tempo stand you know da me die na me tro no unu echi no unu nanim Bani susumu nini moi Aji ayo kono vye sikafo Aye Difo Dali difo nidio de yakwa Zianyo Ya da bosari aso Papa Seyeshiawa kedo denye Lusiani nyankani na dawa Owanshiawa kumbe denye Wana mi afro, wana mi esrewo Ye baba Gideon Sanka wala yesebe mwa Akatamfu, omo mimini ye ni mnusto Anka ye ni mkostie, efefa ya santoma Ye baba uje yafo, uje sikafo Wudi ya wanti sabi bama Ena me na afro Wudi wajiti na wadi ya yinta Wudi wufo Baby, in your brother, you never come home.